Ebra, me pa chobra me hwa de wo bag ni. Bra, adey, enen su biem. Hey! No time eba me hwa na me si ba ko no, ana wayi me esen. Bra, senya time eba me hwa, esia Jimmy ni me fiefo no, enya dia ba ko ebeso yen. Anya ni udi sen ka wo fa ni nyina. Time eba me hwa, senya esi eje no, me ka se me di one dance ya heaven ena dem be kwa akopie. Enti se malaria, we draw any time eba mixture. Enye enunko de nanum ato a wontimi anidie no. We draw any time eba mixture. Edroi enye mma oba a wafa afuro. De wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu so wo pe enue dudu atu a KNG heba ewo emrom Abidjan house ana ba ko so wo atonsu Monaco junction kayo set time no eye TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adan ziba ewo imu ni be suako so what about what your papa na mu di mo chine se be ma wuwe. Yeah, this is my secret. Give us power capsules. So we are Bema. Not what general body pains. So we see ya. And now say enemu yare. Give us power capsules. Obedu as mama. Ono enemy lawyer. Ah, anti wo lawyer no na hye obotom. Ayi bro. Na dey na pono pe me sin ba be chia mo a ese ni die. Busano. No. Ni dey na fi waka wo. E fa ni give us cold capsules. Say yes si yare na wo so. Ko di wo ni padwam woni na wo posa amaman antini ma wonja wo nan yi. Unum give us cold capsules a. Wo be ye free. Lawyer. Give us cold capsules. And give us power capsules. Hey, and give us free. Chinasuma. Numbi. Oba wa fa fro nom. De o ma no banu fo nom. Akwada wa ni mfie dumie no ono nso nom. Abusia for na subio nyansapo na ogusu a wo hwe. Nana esua from jebi ni medin. Samemrane akoraba na manye osese wabo panidin. Enenso mensaka madihye mienu ameno mo beri dwuman. Na dedi nkai opanime bi saudin. Ye frɛ wo sen. Opani kase me de medwane Erika Wia Amansieba. Erika Wia Amansieba. Ya me firi bekwa ahri. Bekwa ahri. Ena unso de sen. Yo, mpacho ye frɛ me na na do champion kansa. Eya dodo na frɛ me ejapi. Nana edo champion kansa wo furu hwim. Ye sa omrane ejapi. Yo ye. Nyansapo dwumadi na mo abaso yi. Na se frɛ mo nyansapo a na mo agye so se ye sane no badwemma. Nti nyansapo ye sane no badwemma. No. Mo dawroma Ghana mani asantema hwe monim. E na mo de ma yen. Yo. Amanse Bebe no. We de me ba no me a me yele akua che wa na me maame eno basi a mo firi ohwu. Omo de to manim se me ba me mount ase se katwaniti. Bebe na makatomate. Yo, katati ohun die yi. Wi e man hu no he. Yo, ye na yeso a yenso da yo. Mpanifo sesa ahomate na to na pa abam. Yo, sana mbese me kira se ure di ni preko anu a na so bo kashiri. Oh, abia aboa bia dor sade usua preko na so nto no. Yo, mpanifo se wo de wa no so do nwura ebi ngo. Oh, sabi mpanifo se mefo ni e o sa adwuma. Yo, sana unya ntobo ase yeso dwa aboa entati a ohun ne yam niema. Oh, aboa entati a ne nsan hie dum so obo ade na boa na ma ne foro. Yo. Ene ye na aboa premle. O se yento ato aso nti na ma ne ka kutunkuni. Oh, sabi akronto sabi nya dum mpanifo se adwa anwo a ne firi kurafo. Yo, sanso na madwa ya efo yansa na unsu obeto. Wo hye kurafo a hye ho. Yo. Obi so power pampa ma no wo hye odin. Oh, na sabi akronto mpanifo se di gya no kon ho hwedwom na papa. Yo, iwon saso hye obi anu ma yempa pampam. Oh, na se tikase yantono twade amfom no. Yo, enam homa sonso ntina dua enam dua so ntina homa hunu soro. Funtum we sa matatwene. Yo, sanso na otena dufoche su di bofra otofo na wano sofo. Dufoche na okana asem so dan suom di mfi apoma wetimi na ne dan kyem. Yo, aboa huriye wasimoja mpam tirimu da. Huriye si achichiri ya chiri kwa. Yo. Ene ye kanfu dua fro na ye kanfu achacha. O furu dua so afuru dua pa. Na wanya obi apian. Ba bia nkosua so guo no ye ntobo nko ho. Oh, na so obanyansafo ne di akokokosua obokase mu. Obanyansafo kro na ebunu bane ye nka na sem. Oh, na sabi mpanifo so obanyansafo so o kire na de wo so wo nkyere hunu. Yo, akokosa akira kro ma se enye ne fe. Oh, mpanifo se abo akokonini. Wo so oni oba chi nwura kamu da.
You akoko bi de no ma de chin so tie firi oni na no. Wa kumbreku akuma kokonini ade chebe fo ase. Yo, ana na sa na tie de akoko bi de na wose de na tie abansu nkumba. Oh, sabi mpanimfo ase abo akoko. Ofitim futuro na nya asomrofi. Yo, akoko ba so oben oni no. Won de dia bebesere. Oh, na sabi wafa do konsini won kwanchen na obi samuel ke wiama se ba se hwan ne bu ho. Ti kro nko agina wo. Waka no kure pa na so mpanimfo ase se ba nu so amia. Idi ja so ana de aso awo. Oh, na sabi asma wo kan de. Mpanimfo ase ye kɔ no wan kan ho a wo gi amade. Yo, yes suma banyansafo ne suma na motentene wo. Oh, abofra wo ye gi amamenka no wona asem ba fie yini danse. Yo, kwa tentene bia so sha ase firi na mo. Oh, mpanimfo ase fuka tenten wo he mankuruma sene. Kro bi so wa ebi so to aso. Oh, enkuruma kase amase ba mabom ya. Enkuruma so wa me hina ye kon ba fam ne ate. Oh, sabi odufuru pani ni nkuruma ase hyentem. Ene na ma kira wo se wodo ano so donwira ebi nwo. Oh, homa ena chichire ketebo. Yo, eda obeto ensuo atwa so fra anya dana na ehon pafe si wo. Da beto bolka so fra. Aha, anya dana na ehon pafe si wo. Oh, mpanimfo ase se nkwa ye da tanoro sabi no. Yo, wo kan tam so gu amna mu epie firi o. Oh, ekwan wa so. Wodun so gu fa akwan de twa ahuru. Oh, opanini. Sabi e kronto sabi nya do, sa wodun so nkwa nchen. Na sabi wuyi mframa. Na hwe bonku hwe nifa na obi amba, ena ye mfa so pire no. Nkwa nchen bo de o se awawa ye ntina mama nyi. Oh, ewi ase mpanimfo sabi e kronto sabi nya do abofra, woni magwale kura na nya na furu so. Yo, sabi mpradu asan, emu nsusu da ya e wodi tirimo. Na so a wo kan de. Sabi, yeso obi ahwene e fatere nim. Yo, ana ya abo akoko so wona mtwa pa so na kodan so ne sian pro. Maso a wo kan de. Abo akoko a wo kan asem no. Wo se sabi e kronto sabi nya do, ne ho na enye fe, na ne nkwan de e sofu me pai. Kontrol fi wasi misuma ni mani. Oh, abo kontrol fi ntuma tete na kya de mo no. Yo. Ana na ma kira se ye de yoso na anya ye nya ofaye. Oh, na sabi e kronto sabi nya do mpanimfo se. Wo twe yo no na bom taato. Yo, wo ro na ka ba o. Oh, na se wo fo yere wan frant mo fran nanum. Yo, mi pieto so nti boto na ho. Aka no kure pa mpanimfo se okutoku se sa brochira wa nanum de damu. Yo, ana na ma kira se obi so nsi chiro do matoa. Oh, na se sabi mpanimfo se no mo sa mo kura. Yo, twini wo so ani mu ho aye mo nchen yo. Mpanimfo se sa wo pempe so tumpan a wonya. Ne de bom na nya na wo. So anke hye wo ma. Oh, na se wa sabi akronto se nwa ado. Se apantan sa na yale kaka. Anya boto wem so ne etudo mo. Na asma wo kan de sabi akronto sabi nya do mpanimfo se adwene won tonsum kwasi ada me enko hwe mpane duada. O timfo so timu wa wo woro ka wa fo obeti. Oh, obene po be kasa de ne sase ne bu ne firi do mata na chi. Wo hene so a oni ntam no wonko ayekon da. Oh, sabi nya pentama gi ade a ye kan tama gi ade a wo se me ka agya nan. Yo, sanso na wo hene so a wonte afutuo no wo de agyanan ko adwa ba ase. Oh, mpanimfo se ye to ntuma bu pin a wo yi kire. Ana me beza be kire o se amanse uyila wura fi okurom hine atanteben a uyila badwa ase apotokura na fi wo se obekwa amankwan chajo. Yo, ene aboa aponkyene so ne kan ye wo se wanton so hye man konim se nso gu ada aponkyene ni kura na be woni be hunu de tenten. Yo, aponkyene so aboa aponkyene no no so ne kan ye wo se o ba me fi ekoto ho wo se ubusa akonya tetika sumu. Yo, ela mbesa me kire so aboa wansa so ni hwi so wo wasa ne nsem eni ehunu tete na ni ho a aso tete de wo ho. Yo, abafra bon wan o ma kyekye de. Oh, na sabi akronto sabi nya do mpanimfo se wo babone a ubu gwetere bedwam. Yo, ana aboa akyekye na so ne kan ye wo se woto de ne nsa beduru. Oh, na sa gya akyekye koma aganya hayo. Akyekye de kora na so ne kan ye wo se nka ka mafa wona ka odi ka fa obofo kan ne. Aboa ko twa mansa wo se so be fa akyekye de abofo ne konkuro to na yam. Saa na mbesa me kire wo se amanse aboa akyekye de na ne kan wo se ensa kwa ne nsa aba. Oh, na wa mimu ne ubube sabi akronto sabi nya do wata de atete wo sa so nkatagu na osi akonkon ya ye boje wo so na ese pa hia na hia wana se hene na wudi mini. Yo, ene aboa enwanu na kan wo so me hunu so ohunu no so ne ho so hwa na odane onyini dane topi. Oh, sabi akronto sabi nya do mpanimfo se aboa patupre minim na me ne hunu pego ye. Yo, sekanti aso gine ho abofransem. Oh, na sa mpanimfo se abofra so ogro sikano a etwa no nemu mo se onom sikano de a enye ne hwe. Yo, usuro pimpina krata aso nuru abayanim da wo. Oh, sabi akronto sabi nya mpanimfo se usuro katane ntia wonti mpaninsem. Yo, se wo hye sumuzu no ampere wo munu mu a ehwie nsufin gu so. Oh, na me ahokyera mmato ma ho de be de na manse ba mamponcha fu abagisa me na yi. Yo, sanso na sekan akoka papa anka enye twere de. Aben ne papa bibia akoka papa anka enye twere de. Aben papa ne dom. Yo, ene me kire sa abrobro kosu ade be yen seda. Oh, abo abroma wo se kwantie musu. Yo, ade so san di nsine so hyeche. Oh, na sa pusu na ma bofre bo tikwa. Yo,
ana na machira sɛ wo kɔ na aboa kramasi apata so anye obi na adini si wa no ane foroye before so din sini so mo home ni so mo ntuase yo aboa no pe kokwa ya na ode no hu chichirisie ode no hu twitwirisie abusia tokwa ye ko ekeka nwi so ni ntuase yo so bi etini ko bo so bi mu ana anu adwo so bi so mo so bi mu no akopo mu we kwam yo ana na machira sɛ wo so twin me so twin so ma me hwe twin sɛ kinsire mienu sɛ geduam ne tokura kura ka ni ano yo ni fra ni ntimi nkyire ni ye ko ni fra ni kwan yo oh waka no kure pa na so mpanimfo se sɛ kro so sɛ nyado aboa ne so owu ne ye de ne ngoma abrabodini enti no wode ne tirigi akora bo no yo aboa nso de ne huhu na nwa na fu waka no kure pa na sɛ bi aboa futu kokoni ne wo so opɛ dabre enti no ode ne hokɔbɔ kokwa mansa no yo aboa futu kokoni na so de kan ya wo se wone kɔtɔ nsra afikurum ba jo pɛ nkwate ntia na obata duadum yo saa na mso mesa me kyerɛ sɛ aboa aprenken sema se amfa ni hahane ma me kurum oh na duadum si we mu wo so obosom dada na sabi sasabonsama sa betra se aka ho yo ana mbesa me kyerɛ sɛ obaswa na wa ma na nsu a onyini a usuma no onyina kuntu kantan ne anim sɛ obeso ama mmofra ne mpanyin nya bi ate adi etu ayɔnko ho ase tu aduam sɛ na obeso atetehuo atete agum mmofra ne mpanyin ani etu ayɔnko ho ase tu aduam ɛne waka no kore pa mpanimfo sɛ deɛ wɔ no no ɔham mpanimfo ana ka o masɛm sɛ antetehuo tu ato yɛnhwiri ntiraja na sɛ mɔkɔ ate sɛ atetehuo aboa wansampo bi sɛ wodi frani mu a yɛde ka ho sie oh na sɛ ɔhɔ gwan so afunuti yo saa na mbɛsɛ msɛma kyerɛ sɛ emoja mu odu sini nsuo oh me na apia kubi aye hwere ni ba mu hene wona kan wo se bi kront so bi nya do se ofie ba ban samampa no kyerɛ sɛ na bewu kane yo saa na mbɛsɛ mkyerɛ sɛ akyekide pa no moja dodo a di nsuo frama no se bi kront so bi nya no panifo asisi edu amanfo so na aka ya anom yo saa so na mbɛsɛ mkyerɛ sɛ saa na mbɛsɛ mkyerɛ sɛ ye ka ya anom na ato ne nsa no yo ɛne wote mo pia fo aro ma akura so yeni ya no so ye mfrɛ ya no nsuo to a apetampe nsuo anto atampe oh se bi kront so bi nya de se nsuo to ya ne anti ade kye yen so panini ye hunu fo amanse wo de ba me sabi mpradu asa ma menwe ne yesu kra ye jahim no kra pa na se bi panifo se so prehin no anya na wo se bi o pata brani yo ana na mbesa me kira se ye ma wo hini no ani ahenkwa akura abɔ obrani adumako wo so obekum nipa no wafa no ho adi na firi kasa se kire yo obra so twawu waka no kure pa ne mpanimfo se ayi se sama obubu ba na ehu no nya beduru nya hu bi yo so o fele wase so bebla o batete wiche o no kure minua se wase tan wa wata wa kire ko fa de ba ma nwale yo na mbesa me kira se etire so wo hɔ a enhye kotodweche o oh na se otobo ma no ko bo akontaji tiri mu a na otiri na ye yo ani so boy kotirim se oni yire na kwa atwe a wotwe ma nkontaji yo asumro fi mu so dwo na abo akran ma nya dabre o se woto na wukum so na de wugira atwe mpon so yo ana tu esu nya akitafo a na bo oh na tu ne tintiri mu kura ammo na ntietiam yo ade a abo akran ma hu na oposo no agina mo hu na obuna ni chi o no kure pa na sabi abo agina mo na wo kana asem so okunu kuro ma na ofre na jakra yo agina mo ani ho a na enkuro di ahurisie so obu suma yesuma wo yesuma yo saa na mbesa me kyerɛ sɛ me no bɛkɔ edi dada wisia so kon sansa kyerɛ na de sansa ba de sansa hia ehusia bia no ho eje ni ase o wa ka no ko se wisie ba bia wisie obia ni ho a eje ni ase de a na kyerɛ sɛ ba bia adwumadi se koso bia ne wa aboafo ni kyerɛ sɛ yenso yɛkɔ na ya aboafo no da omodi na mso so na so ya se adwumadi tena ho me nuanom ganafo me kyekye obi bia mo amoma me mo bibia awoni one me be kanfo give us co capsules na akyerem and give us p powers no wo nyina eso adwuma obi aye give us co capsules no na adwuma ne se obi a wo yem atim ebe kokuru wo bibia wo system no ba bia twoku bia ebe yini nyina aba mema mo yedwuma den asabre na atwam pedro weya give us co capsules na give us people one so hey that's my secret oh emema ma hojo majo kojoto emema mo yire no bu mani chia nopa me kama kire wo ebo adwuma papa ebe ma ne power na ma waye power ni me ne kabo mu dia na ye basta kele numbi oba wa fa furo nom de o ma ne banufu nom akwada a woni mfie dumie no ono nso nom
mema wakwaba ede ba time herbal asuye ebusia na ebedi adanse se malaria edi enya malaria ekunye abrekwa ye bre enson ye malaria nti mekasa yi obienu matuo ntimi tibi ndi ni tipaya na epai wo awo atiegu so aya na woni so ta ebribri wo tu na tikakra bi asa oba abebu ahwe ohunam etwetwew awo atiegu so onamu ehhehyew anaso temperature kwa na ekosro make am full time herbal mixture ede amawo yade afa abefo afidie mo food for ajatum so prekope enti de hia ne se obekọ drug store bi eben wo pharmacy shop chemical shop herbal shop na wa ma unsa aka time herbal mixture na timi aboa na akotu malaria na se amana kwa ensign emba ebiem wo share screen no eso your telephone numbers no egu so bomodi afre yen na yentimi entwetwe enkomo asembi se bia so ubetimi afre yen mediane oba hema ya asanto adasene yebesan ehia yo abusia ntwa me ma ba me kasa me komesa ba me hyebo ambidi so osi ade yo osu from gibi masa ne ma bojafo atanase nyansa po isale ba jemba ene mi se je mo mamu bio nti yanku ne mama amanse ne be hyase na me nian so watu bia mane yo opene kase wada ne hoho ta be se ho wa wontenwe wonso a wontenton yo bomo chiche su firi so ase baka kira se den chema wo yanyina chinyi mena na ata ya wo be kwa ehre won ne kai wase sabi abo pitire ho ne na mo de pa na ohia na ya na me yeton yo adwene so ho mu na yenko mu oh se hia ne se hia ohia mu buafo a na wi ohia yo ana open chain esuo ho so na te sa abo akoto se obowa oh empanifo se comedy abrewa na ya na osu ni nana yo ekom so de wa enjeze fansa me nu nyina didi o oh so chira abrewa dura wa na abeti ama no yo obura abrewa so na ati adom kuma asem oh na sabi akroto sabi nyado empanifo se abo akoko sa umawu ya won ye bisa no yo akoko so sa chira kroma chianya ne fe asiri akoko ne akroma nse yo asere waso hwe no ho no anwenu bu sabi empanifo se de srade hwama hwe aguo ne hwampa ho swanti yesu ni wongomati kopo sianti yesu ni wongomati kopo asem yafumi mu empanifo se na kete bibi ne ho no asem pati mpampa ni ngoro ntena ntiri ho anfumi asin gura tipen yo ene sana mbesa wote ase so sei se aboa watwen ne srem yenu wo ho wudi ba akwan no de aka ne ni anu biem empanimfo se sabi akro so sabi nyado obofo so ye habone a e ma kire na hayo obofo so ne de ne nam ho apaso oh yenye obofo ha nam ni enwie nya na ahamusuo yo de obofo so ko hunu nwam nya ne nyina na obafi obeka wo oh na sabi akro so sabi nyado bemena usu mutuoto usi atotua ma sefa kope nambra na wanya mu ya ma na so gya kikire komeja we ahayo no yo ana me pesa me ka kire o se aboa kankabi enye ne bibi ni akatakira kanaka wa nan ko kankabi mu yin ma kan nka wadodo a ujae yo obibi ni aboa kankabi a wanya ahwekura na wo uja wonkawa sabi kankabi na ba akotia na onto apache yo ana me pesa me ma ate ase ne se fifi ma de ekosrosro adwo basa katimpo bi wona wo kono no so mebe ekwanti emusu awade se guntuma na ye eguhira yenye yo ene na de mbese me ma ate ase ne se konfo akom kwa na atuntwa ho akata no ni ntwa ho oh sabi ensuo na agya to amemire gya afiri amenko agya adeye na nka dokunu mpimdu ka ho nam ne ko biti yo sabi bakwase akora nim se dokono ase ehye ya na abeni o enkwa adwo a sabi ano sene bi aka be yo sade na ntwe du anka no to no saa so na nka konfo sensem o empanefo se sabi akora sabi nyado so kuna fo sene sem si checha ne nye fufuo no ne mom cha dodo ntra yo ana anyum so e da yete ne wura no oh anyuma ade hwere mato wode wa no to anya de no wode hwere mato anya de yo ene na de me besa me kire oni se ekura akwa mu ya twa hene fom na so bu se mojo aleke so bodu mu a kura wo ko mu ye twa hene fom na bu se kru emujo abusianfo medical kase se ka men ko ananka mteso a madiati na ka yesua ne madodo na so dodo adwa ba ko fo nye mboso se bre ye ninka so na momientie de ye memanya ye ansa na majamoho mako efe dika no na ye vifufro
enti na ejetu ato pa Eric Awua amanse ba bekwa afri na ofri obu mano maako aduowotwe enkron emma maako aduowotwe enkron ena nana adu achampon nkansa nana adu achampon nkansa ajapi onto free ohwim ajapi nso bu emma na maako aduowotwe ensia otopeteto mienu ene ewrofa no so baako enti mekana nyina abomu a amanse nya emma no aduowotwe nkron ena nana adu nkansa champon so nya aduowotwe ensia enti ha no oburu no so miensa efa to so mienu so Eric Awua amanse ba obu emano maako aduoson miensa otopeteto baako enti wonya aduoson mienu yete baako fuma na ka aduoson mienu ena menua adu achampon kansa ajapi ohwim abrante ono so obu mano maako aduoson baako no otopeteto baako enti kabomu a onya aduoson enti bikana nyina abomu a na Eric Awia amanse ba ena okura abodin no na menua na edu champon wakonkodin ba obeshi amanse obefi amanse na me hunu se nke enye yie nanso sebe amanse de huhu eni fia wotere da na hunu ano wakonkodin me hyane den onkonanim na yede papa beta akire oyade mema mamuni yo moyade ai enti makasa dwumadie no wo nimdie wo fie e ma nka hobra no ansa oba no obo me prumu nyansa po isane ba gwemba eno ano no bia